Nananom ne mempening Ochiami wo Wadaroma Eye Osahene Boafo Ansah otoso ya biesa Akuapem Krontihene Nanoye otoso ya biem Akuapem Krontihene abusuapanin amankwa ene abusuafo wose wamamu akwaba example yo Wadaroma ubeti na ato one wompanin nananum se ahade boko ona mona mpa nso na example une chami utamatu nananum ayekoto Gomoa Akyempem Obahema Ogyeedom Obaatanpa Odua otika ndedwe na orba bijoma watu waye ogudai sa nana yamba wadu ha onpa nanam no nkokoro kepekube na ure so be no be chena na wa cheno kwan a obotum otutu na no esisi ye na wa koso a otum abakran oda so bi akofia so bi inti na na pe na Ogyeedom Obaatanpa Odua oni be fu wotu na mo wadu yo ego Nana Emia abusuapanin ene mempenin eye Nana Ogyeedom Obaatanpa eye Gomoa Akyempem hemia one ne dom san wo kasa nim osi waba ekropon dia na waba Akuapem anu enu nti se wadu ha anopai wontumi ntwam nko ose ade yo ahemfi eye nne awukudai a womma emehu Kronti ne dom enti se wo baaya anopai wode won ani onyam beta ne a erekoso wo ose ade yo ahemfi nanso esese wo ba amane kwanso wode nsa beto nsa yem no kwa wate yemuranka se mpanin apagyaw britiemu enu nti se wadu ha esese wo bema akoratiri nkwa ne edika na ne to so abien mu nkomopadi e wo ho no wane akoradi ofitiemu na wa kire won ba bi esese wo fa ne amane a ebi ho na se wodu ose ade ya ahemfi so ya ofa to so abien mu wode akota so enti wo ba ya ro nga na ntesem ni wo mempani ye nsempo ya ho osuna ene da pon na wa be kensa we say nga ba ye je won fel so ye be hyen nana Osahene ye de naba na bibiara fata se wo ye won aye ana me benye yesa ohina kasa ohini ni makwaba o ohina makwaba Eja kasa matizo Wadaroma ubeti na ato Nana Emia ene ne dom esana Osahene Boafo Ansah otoso ya biesa yesi Boafo dia Boafo ebrosi Boafo okumani ni ampom mfaka bosi oti atwere boana obrikisi birimo okekrakọ akwaja nsebu nananen patakun agekun abowobo osasahwe asa waye sa akọ sa kiro sa ema osabran sa na akora ne mpanin kasa ne anopei osese Nana Akyempem hemia ene ne dom edu Kronti dia sa na Osahene ene ne mrewatia ye busuapanin wo kasa ne so kita wansem snap pentu ebien
a wode ye amane wo Ghana manmu ni Akuapem manmu ba biara eyeye memma ensi wonsem na fama mpanin se ne Osahene ne mpanin ede ma won so wonfa mpra wona ase tutu na nu achi amane pa bi e wo ho a wodi a eyeye no wade atua so wada roma Akyempem December abra senta Obaatanpa ameduwe orchire business mind sanupe webuduya na wenye isira ngetwe bi odama na akwaba so o makenje na onsanko kote bishop modambo bi akoro nje ntuna guasa na amene biara wo yiti to be biara wende ti wasumki yo ana me mpani yensempo yo biti na kotro mi amempen ako na lo yeho ako Obaatanpa akyame nempen akodu Obaatanpa ho usi ne awude medana so papa Zababe. eye no nyam hye odi abehye Akuapem ni mani adi eye ma hohora se ne menna no menua no mote menkan ora bushu oso wo mehwe se eye no kware se ne ba no ora pagya na Krontihene ampa na abedu ha usi mene ba abusu nyina no eda nase eye no kware mede ba fa wo so bio no wada ma abusu anso ase ama nititiro ne Mehemea ene abusuafo nana minum dumadi a muridi wo Ghana men Africa ene wiase de di kanga mehia wo no amese wuhu menzo wa hu ni na Akuapem hene ne tu yen se yemedi dwumasunu eye Africa ne wiase ahemfo mpanyin kabo mu won kran no eye mo anisuade anasa mo koma soade se mo betonsa afre okunu ni bi nso na ode ni nyam abebuga mo na dwumadi no ayeye Dr. Fede Omedase wo gidi a ode hye bi mu anasa wode maame dwumadi na etiam nanso yekodi meye fefefe meso wiase nyinara ani yekodino Akuapem sabre na menni hene na no menni na so se mpo ne beba betena agwai mu se Akuapem ani na bia mete ho no mesua ne ama bebre fi wo ho mesua ne ama bebre fi mo network no ho na mabai ana so Akuapem wo yi ye de ntama ba bebo mo ntama no ye de apagyawo ahini ne abrangdi wo Ghana ne wiase bia mese mo extend mo ayi invitation mo Akuapem hina nka meyi se nya covid ana se nya wiase na ne ma kakra retosinga anka mejerisa anka meyi yenyina anka wa America ayare Pan African Festival anka Akuapem hene ne guest of honor edamase when nyam sha ma shi Akuapem ma bayi medamase medeme ho ba bebo gomena nam sabe ahine de mini bida na ntesa aware ne we yanum ni yenim ne mom no somo de yasum bi pen nti se yo somo na yeni esonosom na sunu ni didi nti mo do mo akodare mu yi a sabe waye Obaatanpa yin so de na fa oba de me abusu nyina mo ntama no na yemfa nye awdo adwuma no anu twam biwa yemfa mabura Gomoa man yemfa nka Akuapem no Gomoa na nanom wa abakwasem bika yemfa mesom Ghana man medamase wa fisha kwa
yɛwɔ fitia mu na Osahene ma na no so yara ne sa yo enti wadaro ma obeti na ato na naimia na ne dom Akyempem ensemble kra ya Obaatanpa Odua the first oye Gomoa Akyempem Omankrado kakra anso waka zema na alakasra aso obayem ntina chere ya aja atun de na ba oye Obaatanpa ya na chere anana ba so tinka no da na se papa kwana wada chindo wase wanyo betra no wachira na ye ba bodu ya rempo mesmi wosi wogin na wa wetu ama me ehu na Gomoa no kwapi mama yankofa obeti mu ye pa na dara kasa na kan ye wo abakwasam ho na no kwasam so abakwasam so ho nti awode ye na ye kan ya no ho bom sida no wa ye ana Obaatanpa do na ho ho ran so to nsa so the friend and then now ye na awukuda na ka ti Obaatanpa bana babanye no no so opportunity na so na friend na on to ntina ho da mara da ma ora ba so na nkoso na mba on so ayen na sahen aye Gomoa Akyempem on sahen so sahen ba sen koja na yanko ye na ho na ye na nkobu no mama Gomoa no anya Akuapem yankofa on dimu onzimu onye ye papa na nkan kura so be Ghana man na yato ahemfo na nka bomku a friend the League of Traditional Rulers Ghana ye guda tell yeses Obaatanpa the executive member Obaatanpa na sahen so on general secretary or the League of Traditional Rulers Ghana na yamra na yangin Ghana ni ye ho yangin Gomoa na ya cha Akuapem ni na ni ye ho ntina ne abe ye shawonsa baby abaka na yankwara na yaboko baby abaka na yentu ye na nsi ni yebetu ye na nsi nti de wachi da osede jeje mo de yimiam hye da me yakopon odikan no to the pin wa kan Akuapem no to the ba se Akuapem na ye Gomoa ayankofa oda ye ntem no so afefefe ochami kakra ye waka na nane pefo akire Ogyeedom Obaatanpa da Obaatanpa so that's my day so obeyi ni pefo kwa na baby na che na nanu ama so akire o show baby ara wo no Obaatanpa ni pefo ni ozikai ima me kase ye Obaatanpa ni chami ofem kudenso Gomoa Akyempem treasure council sign bojo oni Osabarima Dr. Bondam Edu Entsenyi out of the being. Me you do crosso or hen or chili, Gomoa chili. Let me assign him at the man Gomoa Akyempem traditional. Medinana esi Feyimaa Baafua Gomoa Adzinten Krontihene. na Gomoa Akyempem treasure council Obatanpa Ogyeedom Obaatanpa Odua ozikai Obai no ba table ho be wasawe tu kan ya na madwene besi so wuti nkwa bi na wonga kan na afa me bia no kware na mbum ti senia sleeves no wo koyi na sisa wonga hu we chi na wo ba no sa so na ma so beti me gumani it will be a school we bring Maybe secondary school we bring, maybe a breed girls. Me mommy by training college we bring. Me aunt by secondary school we bring. Nti ya na wadi yembuye
sa overhead bridge any students are what the mbui nti he na de ye me kurukura ama betina ha me didi ma no musu ma ye bibia wa nti ma ba na che say ma ba me kuru be ko kura nti betumi aka say me mbre mpo baka smidi ni kese wa ampusi man ka say me kuru nkuma nti ngule wa handa me yo hobo me ya mamu yo ɛne nkyɛ nana no bɛpɛgya wo na yɛso yɛtumi apɛgya wo na ɔno na no yi makɔku apɛyi no wɔntɛm ansa na ɔsi adeɛ yɔ abɛgua mu nti obiara ne biribi nna yi no ɔfa nto yie ɔkyea mene gya ma yɛma sima obi a wo biribi nna yi no wadaworo ma hwɛ na yɛ ni ɔhene repɛgya o